miwura ade boni na maye wo miwura ati say de ba ye kura nko die miwura wo ko fa asem say abrem me miwura wo ko ho sei ti minya omobo Yanwa fache me senka me kwa kudi sa adwuma no me do yi pa seni mi sipese me hwe wo e wa brabo mu no enye sana minya no hwe ebra me bo bibia me de mi sa besum bia na ye basa mafo nyina ko frudua e ko tisika me kwa me ko tibia na adane ahan menim suma kura edi machi menim sasa edi machi menim sama kura edi machi me ko sensu a na adane anwea me hwe obrei se na mi si titi no a eni se mi wuku anka me pe eno ne ma ofa e ka me anka me kwa ko sen me ho no fa me ti asi mani nje aso asam na woka ahometi enso anya ahometi sa me pese me ofasi ebusa na de cropoti pa e kan anko koye sade sanse meti asia enye yi busa woni aketwa no ade ba de pa me pese me hunu ne ade na kana into wasi wi ase nyene da okukunu Pompo. Ade. Pompo nsemu awo nkusu awo ken. Ahokyira wo me ne umie no nyina ne wo ahokyira. Nti Pompo me so me kama no aduro na me mu. Nti die potin pa ne si yenti a odi sa adwuma no. Befi. Ya fua ye no mo si ase. Ye na fu me no mo si ase na befi. Obie no ma ni na fu ye baako. Ape akwa ape ade emiensa. Watch the essay. Befi wafu be na wo. Edi na me so me wo. Befi ye ni bibia. Nti ye de se be ko wa na. Edi ni jama ye ma no. Ahokyere ene ni guase a me gye no. Nti me se me sami ho no. Pompo. Du hu ya papa. Pompo nipa obobo mu di nyina no. Wonnim ba bia obi afiri ba. Wonnim ba bia obi afi de fie ma ofiri ba. Me ne umi no die ene ye busua die na sa wodwene ho. Pompo. Empenifo se obroko ekra ene so ofa de. Odabo so de. Pompo ntenim guase anka kofa ba busua ke ba ye kam ada busua mu. Aden. Empenifo se hia wo enwu. Hia wo enwu. Inia. Ma ye ni hia wese. Na ye ntina se yenum se na nanom ebeboye. Na wodi afiri ne bebo mu. Me brebre maso asia. Me ti se kabida no so. Menim se no so ka ho a. Pompo. Befi me ho ti na ma ko ti busia. Eka yemi no. Befi me ta mitimi na wu. Me ta mitimi na. So me bi bia na mitimi da ko to fa ndim. Mitimi fa me ha onyina ko to fa so. Isa so no so abusia. Pompo. Nti kan na ka ko se nwe ku mu no. Befi. Na nkwa na adeka. Miwura. Bra ye timi nkwa na adeka. Wa mama di won ya mpo. Pompo. Fache Befi. Abusia. Ye tie ne se ye panyin me due mate manti. Eye kwamwa bonsam. Kwamwa na mate se. Yase bo ampon de ne ka. Na me hwese bi fro no na no aba. Ena o tata no. Kwamwa. Ena o tata no. Me asebi ba ya na anuma bi bo hwere magumasum. Pompo. Ena o tata no. Na se wedu nyina chi no ntimi nka na kokun ho a. Da bia meka se bi nipa onimu nyanse otwato. Ene de wa kana no aduru. Ene de wa kana no aduru. Onimu kina asem. Me kofu ma kwamwa nie. Bibi me fe bia kwamwa tata me fa kwamwa nie. Me fa kwamwa nie. O se ka kira. Fa, e beti maye. Pompo. On hwa de. Mpanyin nsem bi kasa bubu bi. Wase de odi mirika akwati ahwensam ampoma a wase wa anwuru no. Sani yonko de mirika no okwati hwidonsini afikyire manati kwapae a yensa na ho.
enko se ne ho yi woni ya wakasa wo kodro di kasa woni ma hawa wono so woni wakuno na di kwa mu aka ska pressing boy wo se be kwaje me nko afiri me nsam wa anya ade ne to a enfa so bi ani so otwedi mpon kwamba se yado mameda no yotu ani matiem no ono na meda na se se ne wo fa ase ti manima ne nkokura no e ka no a de kwa mu ano masom Wafa Pompom. Nana no man fa kwa mu na nka akọ ye na nka fa kotu akaya. Nese ka fa so be na wo so. Se eno hye se de onnim yanso twato. Ene de waje ne craft efri nisem. Fa ya dance pa. Ela na winshirawo. Wafa, Saudi say yen hye wo busu mu a wafa ye wuwu. Me wo homa mo. Nana no mu hye wate. Eti makwa mu asonte se. Omrefi Mate. Eka bia me wo fa ase din no. Wọ́n sisi ni nyina empo mo metu ama no kwamwa Ofa. wanya dio Ofa ma anya de sai. kwamwa wanya di kra Befi, ye ma anya de ndie. Me wo fa kasa ye ko mamma tie bi me wo fa ka no. Boy. kwamwa wo yonko brebo pa ne bafi honya nim se krodua mu woni bafi e na koba wo yonko brebo anya mo kone ade achi na mo bom na mo sere woni bafi e te se honam ne ntoma bafi ni nia ketua eni boampo anya nchen Mi am ti ni so egu mi so. e te se ne wo yonko nua a se impredia sa so kura so afa se onua ketua wa be mo bosia na bibi nti onya skane mawa what me a boampo sa hometia sa manya nana no Na fa kwa mu a kama hwe mi nuan. eneka boampo kontiase Na kam so ma hwe mi sika. Kwamwa. Tikanu mintuama. Ya Bodom, what you escape ya mam? Mintua oka. What you go kwa beso? Nana. Na ayu obayifo. So tiaka so tia ne ho. Nana mi no na kwa atuo. O fa tamko. Chama ebefo. Enti me na do ka dia nya matua ne ho mu ama. Ona ya omo, me wo nyame. We ya sam. Me wo nyambi. We ya sam. Etu no omo ka hu masem, no omo ka hu masem. Wa din che hu we che ayama. Sani Wo yan ko bra bo o chade kura wuti ufie kura wuni di. Wonu mu fie na odidi. Na che wade o ka. Wati etimi achi ne tuwe e me na kowu. Eni abodo mi am so ka. Papa mu chade ye di wa godo. Anu chocho di e ba nu no. Ya Bodom. E di ba nu no. Nana mi na be ya mi. Na me ya wa na ya. Ede nana ma mi so men kan Me ya wa na ya. Se ne papa ma na uti we fie. De utu ye. So anu ara nti na o de udi wa no. Aha. Nti na udi wa no. Enti sa. ekano masom ka kire Ofa wasu ma fama mi. Nti o wa Kwamwa na de. Me wo fa nkasa nwie. Befi na de. Ne be mu sam no. Eti be fu ma be fie so o ja wasem. O fa film so ya kasa mu bie. We kasa Na o man kasa hu ha na se pa. to ka bi kire. Ejeza fu kwa nu odi. Nana. Ejeza wo ba hu mo body sika ma onua na ontwe sika ne ma me na me be ka. Wo so ye wa hu no ba be pai no. Sika nu se me de ma no e die enti na me de ma no. ajobro Awerɛhoɔ me oko ni su okom ɛna me disika ma na me disika ma na kyɛ sɛ wo fa me disika ma sika me de ma na dodo so hwebu ada kwamwa Anu chocho ni sana chocho di kama ni ntia na kokuno. O ya ta ama ne di awira huako. Ma ne di awira huako. na ma sun so ko kwamwa mo no kon mo busua ɛna mo busua mo ye bi enye na atom ne kwatasam ne mo asam ɛna mudi di nsɛmfo ne sɛ mo ku wa me na me fa wo bɛ kwamwa ubehwe yi wate Onyo ni agodo bi. ubehwe yi wate usika na wujira so a wo de kaka nsem hu ne nsemfo na apese nipa fa hu wu ubehwe yi bafi Kofa. ka kire yonko ne se efisi ye hia yi ede kro nyina no ma wonsi mo fa ase fie bie so akogye ne sika ne maje enkoto no fa ma mi nwie sorry enkoto o fa ma mi nwie no akoto bon
Bobo, Oko to net on first can my me ba down ka. Wafa, nana mushira, wati. O de nana mushira, ne ba me ba beto wo fi. Masokani. Na acha bruso ano. Abruso cry na nsa be kan sika. Kwamwa. Eh, fam ka so say me. Kwamwa. Ti de me wo fa e kan no. Eh, na so fa de o kan yam so wura de makoye ba. Se de o sika yam so koye ba na ansa de. Enti na ansa nti ka be den. Enti ka na ansa ka me de nti ka ba de na ka betimi aye. Na me wo fa agye atum so obetu sika na ma na ansa ntemu a. Oti wo no ye de na se oti wo no tabi aden. Wo de na san, o for this na ma wie no ada na. O se na ansa ntemu waji sika Na ansa o baji sika. Eni o kan yam na mi so osore akwa ko sika ni ba. Kwamwa eye. Pe bonsam. Eye. Me di se mu fie enye. Efi anya kura na wa man animonyam eno so animonyam ni hia ni areho ante se. Kwamwa Be ma ti o ti se ti ni so. O so ti o ti ni so areho du trade o be di kwa wuni. Na wa animonyam na wuni di. Kwamwa. Enya wa no mu fie na didi. Wa wo ti kan ti won ti me nu aduane ni. Me ya mo he manika, me di o mu di agoro. O di wa no di agoro me da. Me da che. Na ka che ka wo ya cha. Na enye oduma nko da wo ma. Anka wako. Ya che ya bodom. Ena aku no. No bua. Na nso be ye kan ni say. Sabre o poso say tifie. Na nkore ewu a. Hwa ne emfa nhye no. Ye be ka so wo be. Etu wo kan mo wi. Kwa mo aye. Me wo fa se na santem ma juice gantiko. Abusafo ye be di enko mo wo de so. Da bi abusu bi se mi gem. O jam. Obu ni busuani ana ka obeku. Na na busuani dia na je so won fa. O ka se ba ya wu. Na mo na to nge busuani su nye no o ya mu. Awu de so ko onye pe onye me so mi yanku no. Fa obe ye. Me yanku no. Ye na so ko na mi dia. Ko wa Na me kura ya na mi hu de tikura na me kura me de me hu bom. Chia kai. Why? Kracha me ko na sesika na amade a ka hu so wo wu kura nkenye. Kwamwa. Wona na kachi yanko no ma. Otuna abu ocho kan anu mu acha. Na kachi. Ora kunyeche no. Ama na chena abu ocho kan anu mu ncha. Watu wone ku wo afa ko vita. Ai na so beto ofiefo sa ya abedru su. Etu so de letase. Ani ewu. Menu ewu. Hiafo megim sika. Wona si futo se ko media. Ne mu fie de, na fie abedru ha. Oda. Pemu apa. Wani mu aso. Ko ache. Opa. Wo sie na mo hihye. Opa cha kokodi ye. Obi na mo na hihye usim. Na odu dodo si yi dodom. Na cheche afa na wo titi wani ache. Afa na titi wani ache. Ene cheche de da bia abekwa kode ka ma wo fa betua. Wo ti ya ni ntina me ye cha. So anti nananum eye bone se ye nibi na ye wofa ye kofa kaba no to eye bone. Eye bone. Mo bia mfa hye bia. Mo hwe ye hwe ye se nana. Bibi wo apese o kana ye hwe ye se. Achemo ye ni abodo wa chukura mo de to no so. Muchi mitaminu nkumo no. Enya ache. Moda munna. Ofa ye kra no ye tu ye hufu ahwe ye bebe bia fa. Ye ni na na ka di ye bebe bia fa. Bebe bi mfa. Enu kuda na ya. Ehu hia oboa. Ofa ehu hia. Se ho ho no mase. Yantra se ya. Be ye bia ni ho. Se your friends say wo ye yi na na no akonfo ni yi. Omo ti ha ba bi gusa ese. Be ye bia ni ho. Moda munna. Eye adwumaden. Ani nsi ye. Ani de bobra. Ya ti ofa. Ena so ibra na yenko wai ajubi kika ho na ade achi dodo ana hene papa ena bra na yenko ade ayi yesi kana ma me so fucking ten ade achi dodo ayu the fucking ten no ade achi ni yenko bana hene bana hene idi no mi wi bana hene salimu bana hene bana hene bana hene Buampon, ago. Hey, Buampon. Hello.
Timu kakra so ko pɛ ntoropo bi. Awa ben waba. Ni mwanya ho so kura o. Na se ko ni Friday. Ele nem tuma kuma ni le. Ele nem tuma kuma ni ami ba kwa na kuma tu. Onse wo kase mwanche kura asesa. Defi, odi asem ni. Eje dise. Bana hini. Enwa mini bana hini. Ekwa fu mini ma mi afasika yekwa. Afi mu wana bana hini atwa. Me bana hini. Bana hini twa. Pompo. Eje na ba yesu. Yefi etwiri ni ho. Nko ba obi ni se bibi kura na eya abofre. Na nwumre ye koda na wase atwa. Pompo. Nimpire no so. Hai. Defi. Busu ebie mu otin. Anase ye die ti ye obi anase die. Defi money buy ni aye. Utuwe ye le to sukwa be platform. Sumi to me pem mo asem. Na fi ya brabo be ni eburi se ye be fi. Enasi yekwa busu de ensere da. Ebia ye muna Obi hu ye se na e brabo. Nana. Inti bana hini wo insisi. wo fie e ba sa no nti ni mani pie Le pino ko ti se bo se ni gosie ni ridi. e be ye kama da ye busu yin so ke bi ni ye na nanom kan so e ba ye beti ye bi ni sa Ni inti ebi ni pedi se ni busu ni ta. Eni gosie ye bi si. den Lefi. We nya de o se tratra ho. We ye tratra ho kura. Eni ye passe ni dwogu bele. Ye pe bebi de fa ni nko. Ye tratra ho. Di firisu na se e bodu fo so ni ndey. Ye si anu ni ye. E ba ye nko ko fo ko bliko. konfoko Bliko. Wo nam papa. Mi akasa de mi ko no hono da. se kan nan kan ye ma no wa bi mi Na e me bi no mu twem e o mefu mu no nkomo no. E na me ti ba ko si hwe man ko hono mu a. Ba ko si ni ku na o tonse we sadwe o tonse mu tintan. Na wo ti mi sori free o. ene wa se ya brante om nam ko e fa na adasan Adasan o number ti ba ta o tonse mu tintan o ti. Ma me si o ni ko ma po di Dufie bi sili mu apena insani e free o ti ko ye. E fo ni ku no itrin sa so bi hu sen ni ko a. Lefi so be ti mas ma ye fa ni ko. ma ne mrafo ye ti ku mu hedi ni be na to brawo ti ka bibi kai ni bia bibia no wo rubi o de be ma bofra ona bi no se Befi asemo a ekurubi kesu no ekurubi kasere eduru ni ibi na mti ibi wani mu aka matini te bense mamisima be eduasa na me mpe bibi nkama no ana betansa me didi de me ko fi na me so makobo ne kola ko bo awu me ba me akọ yesimu ade ntini eduru ati wai ati bampo isu ebe ko ti metwen wo befi ni duwa ti bi duwa na mo ti wo e mo bi ama ni enye wo ye ko mo na ma ni esisi nsi befi bakajo se me di nkruma me di ko me ye me ni ntra mama ha Nana ko briko. Muna mkasa obika bi. Pia therefore. Pia therefore. Nana. Therefore so kwa ba. ye do frosi Di gwani. Muna. befi ani ko odefo odawuma inye ekumne na kamya yem se ya brabo aye bo ye hunu so abenedi aweho bibia ye di ensabesum bia no enye ye odefo me ne ukasa minue ni baba owu ya miso me baba ono so ewu ni di twa me nso mu kura me baba ma waka etwere abedane so abenedi eni aweho mu na obi se yentu na mo ne mra ho wodi na nanom adom wani a wobetimi aka ye hyebrem de asi
Any dear way yachi. Any some can go one minute, say, Yamra, what down? So one more dear. Tama yes, Mitamanwasi. Wakasem. Arekusem na mudenam. Nanso aha mo baidie. Na na ko oblekoti ase. Bibia be boko. Messi bia kire nanom na di humbia no, masi bia kire mo. Nana ko obriko. Nana ko obriko. Wouldn't wire for Tababa, I'm a sign on no. Said I'm with this year, when I'm not digging, I almost said no. It gave not to woman. Dear Benny. Almost so. Baco, me no quo. Baco, so. A tray. You trim a musso. That's what back. Yamamoa. Yamamoa. No. Nana Cobrico. Wasi. Obebuamo. Na nipa na wata chiri di sa bonne no. Wo shida de batakari. Oye 10 gram. Wadi katanimu akatananim. Tuona mamu hono. Oye odogo. Ostonwa. Nenso na mutia sidie. Ni memwan sa monchen. Kam di na shit we mwa. Ti moda mona. Nana ko obriko. Se de wasebe no adwan na ka bia kire wo no. Ai. Pia therefore. Nana say me mama TV. Na mo fanku dware. Na sanso no mo samra. And the pabon na what time which wo di bonnet na wo bobo sem wo bobo fo no ho no what be hanam amanese Odesmo nana they were down me se bisa anyi bia enipa okay wo yo ba na se bema what down bisa anazo wo ya kwala na se wo ye penimu enipa na wo ka no wo ye brane Ujina wa utase unyina na wungu nanim yesum kabisi na wudi poni usumase Therefore the game see me bisawo o ka se wono therefore bia ni hu no sa tale tuntum na wudi na sumu de ye be de ni na die sunsun eno nti na modwana to ame no se mu weni a kamakoma mo ho dapi nti na motwa na ko obreko owie bo fama danse embrace mo no na ko obreko nana ko obreko won waseme se menya akwankyere gina wudin so na wutomme so na wadom so o man nya adwuma se ne fata piao mena na ji aputre somboko shasuma kobriko wa wi na adwuma se de nana mahyemo no mudware ya sase biala tumi boni biala eni boni biala nanom eni bi tiesie na taso no momra no be fama danse wo wie wadawo mo dishie echiri bibia na sede na siero abofar na etwre dan so no fa miare na prensa dako prensa dan saso no momra amu dwana ntora na de hombia no omba si ja kire mo ya na etwre wo die yon ase obeko da de fosi oni tena be e wa bofre de mo e ho wo be ofiri bai no ko bre ko tiasi obeko ide mesira mo wadawo mo ye besere kwan na ne kura die na se de be dan nanom de mo hwa na say de want djuma mo tie no e bi wi paye e se wi paye a mo fast da ma nanom tie wo bakomba mu se je wo do se mo dey ma e dasi e kwan da ho besere kwan dasi na mo ni mo nim no kama ho
esi na ko obri ko Ajubi. Shasi, whatever, why? Come to you. Be and we're to benign. What it? This is dear. So, you know, in beard. Come on, you. To make any now be dear Huja. Eh, Huja, the open. And dear. I mean, you be more. Oh, that's it. Sorry, no, why? That's it.